Poku One TV. The truth shall prevail. Yes. Mpanimfoɔ sɛ wokɔ awale ayɛ dɛn? Bisa. Wokɔ awale ayɛ dɛn? Ɛyɛ bisa. Nti yɛ onipa bebree wɔhwɛ Elisha ɔkɔ awale wɔamu sɛ wɔamu sɛ nti ɛnɛ wɔsu, ɛnɛ ɔnhu deɛ wɔnyɛ, wɔanu ne ho so awale awie. Obi Bible no kwafoɔ ni busansan na wayɛ dɛn akɔ awareɛ. Bɛbɛ sɛ wɔde hyɛ aseɛ na wobusa sɛ yɛyɛ to wei sɛ obi yɛ ɔba a ɔntware nkɔ bonkum anaa nifa. Ɛyɛ nhwɛ adeɛ. So mi mu. Gya. Bible, woyɛ nokwafoɔ. Nnipa mmienu a yɛkura Bible yi mu yi, sɛ yɛn mu bi yɛ ɔba a, tware kɔ me nsa bonkum so. Yɛn mu bi, Agya Poku yɛ ɔba a, tware kɔ ne nsa bonkum so. Sɛ me meyɛ bɛrima a, tware kɔ Agya Poku nsa nifa so. Meyɛ bɛrima a. Ah. Okay. Ɛyɛ true. Meyɛ deɛ? Meyɛ bɛrima. Nyame nhyira wo. So me mu biem. Bible, woyɛ nokwafoɔ. Agya Poku, sɛ wɔyɛ nipa kɔkɔɔ a, tware kɔ ne nsa bonkum so. Agya Poku yɛ nipa kɔkɔɔ a, tware kɔ ne nsa bonkum so, nifa so ntɛntɛntɛm. Sɛ Agya Poku nyɛ nipa kɔkɔɔ na ɔyɛ nipa tuntum a, tware kɔ ne nsa bonkum so a, ɔyɛ nipa tuntum a. Okay, that's very clear. Woyɛ nipa bɛn? Meyɛ tuntum. Jesus. Ɛti yɛnhwɛ adeɛ bi sɛ asɛm baako bi ɛda so ɛwɔ atwɛnyɛ mu a obiara pɛ sɛ ɔde n'aso teɛ na ɔde n'ani hunu. Okay. Yɛwura Kennedy Agyapong. Yes. Sɛdeɛ woba Ghana ha a, ɔwɔ dibra kɛseɛ ɛwɔ Ghana ha. Ɔyɛ onimuonyamfoɔ ɛsiane sɛ ɔyɛ MP. Yes. Asen Central. Yes. Ɛhɔ ɛna ɔyɛ ɔsoani ɛwɔ hɔ. Na papa yi, Mame Musa, wo sɛ nansa yi ɔkɔ amanɔne, aberanteɛ baako bi wɔ amanɔne a, sɛ mepere deɛ sɛ na na ɔyɛ papapa, ɛka me ayɛ sɛ ɔmo ɔmo DMPP foɔ ɛne ɔmo nnwuma a ɔmo yɛ atɛm a, ɔka ho bi paa, Kevin Taylor. Ɛma nansa yi koraa ɔno abɔkɔ aburokyire sɛ ɔkɔ akɔfile ɛyɛ suit na court abam na ɛho nsɛnsɛm yɛ ho deɛ odi fɔ na yɛde abɔ no. Kennedy kɔ aburokyire yɛ sɛ ɔyare yɛ no kɔ adeɛ bɛyɛ no ha ɛma epuruvi sɛ nye stroke bi ana akye no nneɛma yare kakra bi ɛna aba. Na ɛnɛ yi ɔmo pɛ sɛ ɔmo sɛ taa court case na ɔmo kɔ yɛɛ no between Kennedy Agyapong ɛne Kevin Taylor, wɔn ɛna ebedi nkunim. Serious. Wokɔ yɛ questions no baabi a nkɔfɔ de questions, suggestions ní adada. So mi mu. Ɛba saa. So mi mu. Nti na mepɛ sɛ mebusa wei. So mi mu. Papa papa, yɛn ni kan nklɛ wei. Deɛ yɛyɛ biara no sɛ Bible nokwafoɔ na ɛyɛ. Nokwafoɔ na tumi ne kura no. Bible nokwafoɔ. Ah. Me ɛnyɛ me na meyɛ. Me the power is not. Ana nyame Awurade Awurade aye. Yɛn yɛ ɔmo a ogun fanko ɛyɛ bro. Ana nyame bro bro bro. Osunsun buafo Awurade ya bro. Chemical TV ɛnyɛ ɔmo dea. So mi mu. Ɛyɛ Bible nokwafoɔ na ɛka. Me nso ɛnyɛ me dea. Papa yi ɛnyɛ ne dea. Ne mu Bible nokwafoɔ no ɛna epuruvi ama ehunu nokora a ɛwɔ ase. Mesrɛ wo a. Kevin Taylor ɛne Kennedy Agyapong. Okay, so mi. Kevin Taylor. Okay. Bible, oyɛ nokwafoɔ. Ɛyɛ Kevin Taylor. Sɛ ɔyɛ nipa kɔkɔɔ a, tware kɔ Agya Poku nsa nifa so. Kevin Taylor, ɔyɛ nipa kɔkɔɔ a, ɔnyɛ kɔkɔɔ na ɔyɛ tuntuntuntuntuntum a, tware kɔ Agya Poku nsa bonkum so. Ɔyɛ tuntuntuntum a. Okay, ɔyɛ tuntum. Okay. Obi a ɔnim biara nim. Okay. Okay. Yɛn kɔ ade no so straight yɛn mmerɛ. Bible, ɔyɛ nokwafoɔ. Ɛyɛ Kevin Taylor ɛne Kennedy Agyapong. Ɔmo asɛm a ɛwɔ court ɛwɔ aburokyiman mu yi, sɛ Kevin Taylor ɛna ebedi nkonim a, tware kɔ Agya Poku nsa nifa so. Sɛ Kevin Taylor na ebedi nkonim a, tware kɔ Agya Poku ne nsa nifa so ntɛmntɛmntɛm. Sɛ ɛnyɛ Kevin Taylor na ebedi nkonim na Kennedy Agyapong na ebedi nkonim a, tware kɔ Agya Poku ne nsa bonkum so. Jesus. Okay. Well, Afei di ebien. Aba. Aberanteɛ na no ɔya paa o, sɛbi mpere aduasa. Na no ɔya. Oh. Na utie sɛ na osi ka ne nsɛm no a. Kadagye. Ɛnyɛ nwanwa sɛ bi a Kyerɛwsɛm yi, kyerɛwsɛm yi kura mi. Kyerɛwsɛm yi, enim mfi apem mu asɛm. Meyɛ frɛ me agra. Dabi dabi dabi. Kadagye tie. Wonni tumi a mɛnkasa. Ewiase tumi na yɛde kasa. Deɛ meka wo te aseɛ. Kyerɛwsɛm wei enim mfi apem mu deɛ bɛn asɛm because Awurade onim adeɛ nyinaa. Ah? Nti kyerɛwsɛm wei yɛbusa a ɛkyerɛ mfi apem mu asɛm, ɛnyɛ nnɛ asɛm. Deɛ ɛtɔ so mmienu. Okay. On the 2014 emu hɔ baabi July ɛna yɛ aberanteɛ baako a na aberanteɛ no bɔ ne ho mmɔden yie papapapapa wɔ nnwomtoɔ mu. In fact, n'asɛm no ba yɛ ti nsunu aberanteɛ Castro. Fa saa time no pa wopɔ ɔmo a na ɔmo gyina ɔmo nan so wɔ nnwomtoɔ mu a na Castro ɛka ho. Yes. 2014 July. Ɛna yɛ sɛ ɔmo kɔ ɛɛ sɛ Ada Revels ɛhin fa. Ɔne ɛɛ Ghana captain dɛn. Asamoah Gyan. Ɔmo kɔɔ ya. Castro ne ababaawa baako bi a ɔka Janet Bandu yɛ se nsuo no afa wɔn de wɔn. Ovie, Castro wawu, di ebiem. Oh, wawu. Di ebiem na wohwehwɛ sisi a. Mepɛ sɛ mehunu because ɛ ɛ year wei ara mu mhm. July na atwam na onya 7 years. Ghana aban so kyerɛ sɛ sɛ obi yira na 7 years yɛ hu no a yɛmmɔ no wuto sɛ wawu nyɛ ne sɛ na busuafoɔ sɛ ɔmo nyɛ yɛ. Maame nkyɛn mu kyɛw na ɛtɛ no bɛyɛ a wɔwɔ yɛ abɛhu. Oh. Yɛpɛ sɛ yɛbusa sɛ aberanteɛ no Mhm. Besi nnɛ, n'abusuafoɔ nte aseɛ Mhm. sɛ wawu anaa ɔnwui. Nti wɔn pɛ sɛ wɔn hu Then deɛ. wɔpɛ sɛ yɛhunu sɛ Castro ba Ɔte na ase anaa ɔte wawu ase a. anaa wawu. Ah, asɛm bɛn ni, so me mu. Bible, woyɛ nokwafoɔ. Aberanteɛ a yɛfrɛ no Castro, sɛ wawu afiri ateasefoɔ wiase yi mu a, tware kɔ me nsa bonkum so. Me me nsa bonkum so a. Aberanteɛ a yɛfrɛ no Castro. Wawu afiri ateasefoɔ wiase yi mu a, tware kɔ me nsa bonkum so. Sɛ ɔnwui na wɔte ase wɔ ateasefoɔ asase yi so a, tware kɔ Agya Poku nsa nifa so. Castro. Ei. N'akɔ Elijah. Asɛm bɛn ni? Hey! N'akɔ Elijah. N'akɔ Elijah. Obi ayɛ kɛse. N'akoa Elisha the great ah, Ada. Kadakyie. Dabi o. Aba. Dabi. Mese Bible yi ɛkyerɛ mfe apem mu asɛm. Dabi n'akoa Elisha. Kadakyie ɔte ase. N'akoa Elisha. Aberanteɛ nte ase. Castro ɛte ase. Mekura de me ho adwiri mi. Aberanteɛ nte ase. Ɔte ase. Bible no kɔfoɔ na ɛka. Awɔse agu me. Ei! Awɔse agu me. 7 years ni. Yɛhu n'anim. Papa wei deɛ wahyɛ da. Awɔse agu me. Ah, wei nko adeɛ Bible no kɔfoɔ nka no korɛ. Wei nko adeɛ. Papa wo sɛ me me dabi o dabi papa. Dabi. Obi. Dabi me se for once deɛ Bible no kɔfoɔ. Me ankasa awɔse agu me. Wei wei deɛ mi nyɛ saa yɛ no baako bi o na. Castro te ase. Wo deɛ yɛn nyɛ hwɛ. Ɛy Castro te ase sɛ sɛ. So mi mu. 7 years. So mi mu. Okay. Bible, woyɛ nokwafoɔ. Aberanteɛ a yɛfrɛ no Castro, asɛm wei mente aseɛ. Sɛ Castro, ɔyɛ nipa kɔkɔɔ a, tware kɔ me nsa nifa so. Me me nsa nifa so ha. Sɛ Castro, ɔnyɛ kɔkɔɔ na ɔyɛ nipa tuntum a, tware kɔ Agya Poku nsa bonkum so. Castro yɛ tuntum a. Ɔyɛ tuntum very clear. Okay. Busa bio sɛ ɔte aseɛ anaa ɔnte aseɛ. Asɛm ni, awɔse agu me. Bible yɛ nokwafoɔ. Castro, wawu a, tware kɔ me nsa bonkum so. Castro, wawu a. Sɛ Castro nwui na ɔwɔ Ghana sesie yi a merekasa yi a, tware kɔ Agya Poku nsa bonkum so. Sɛ Castro wɔ Ghana a. Sɛ ɔnni Ghana na ɔwɔ ateasefoɔ asase yi so na ɔwɔ ɔman foforɔ so a, ɔman foforɔ so wɔ Ghana anaa wiase yi mu a, tware kɔ Agya Poku nsa bonkum so. Hey! Meyɛ ma hyɛ me papa dabi dabi tie. Castro ɔte ase. Saa Bible yi. Castro te. Yɛnya a lot of problems wɔ Bible. Nkurɔfoɔ gye akyinnyeɛ wɔ ho papapapa. Yes. Ba wei deɛ ebi sɛ dabi a me ne wo na ɛyɛ. Okay. Castro deɛ yi. Yes. Ɛyɛ ɛde asɛm bɛba nti na mi bɛyɛ wei no. Yes. Mi ma obi foforɔ abɛtena ha. Oh. Oh, wo de to bɔ ase. Mi na mi wa bi bi wɔ ha. Sɛdeɛ nkurɔfoɔ si blame mi no. Ɛne wo no. Okay. Mi mpɛ ne saa. Yes. Ɛ Bible no so na ɛyɛ n'adwuma. Yes. Mi ma obi foforɔ mepatwɔ ɛɛ aberanteɛ bra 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 camera guys baako mra sisi a. Na aha na bra bɛtena ase ɛma mi. Ɛha ne ne gyina because nneɛma bi wɔ a mi nte ase tena ase ɛma mi na yɛ na woso demonstrate because sɛdeɛ nkurɔfoɔ si ɛyɛ so ha okay. Fa wo nsa ano sɛ brown. Aha on Castro deɛ no. Bible, woyɛ nokwafoɔ. Aberante a yɛfrɛ no Castro, sɛ ɔte ateasefoɔ asase yi so, seesei a merekasa yi, sɛ ɔwɔ ɔman Ghana a, tware kɔ me nsa bonkum so. Ɔman Ghana, Ghana. Sɛ ɔnni Ghana na ɔwɔ ɔman foforɔ so a, tware kɔ papa yi a me ne no rekasa yi, kɔ ne nsa bonkum so. Ɔman foforɔ so. So me mu. Ei! Bible, Woyɛ nokwafoɔ. Sɛ Castro, ɔfiri mu, ɛbɛyɛ mfie nsia ni a, tware kɔ me nsa bonkum so. Mfie nsia. Mfie num. Mfie ɛnan. Sɛ Castro wuiɛ, ɛbɛyɛ mfie nson ni a, nson ni a, tware kɔ papa yi a ɔkura twerɛsɛm yi mu yi, kɔ ne nsa nifa so. Mfie nson ni a. Mfie nson ni a. Okay. Mfie sɛn ni? Nson ni. Okay. 2021. Aberanteɛ de kɔ kɔ. Karakyie. Ɛyɛ kɔ. Ɛyɛ tumi na ɛyɛ adwuma o. Okay. Azaa bi ani baabi. Now it is very clear. Meyɛ sure sɛ bi a by now de nkɔfo nyame nim atɔ. Oh God. Because there is a second Yɛ party prove or a nyame third party. kɛseɛ, yɛ There is a prove third nyame party. tumi. Third party's involvement. Yes. Obi abɛtena ase ama ɔno nso ayɛ bi kan mu Yes. sɛ. Ɛnyɛ sɛbi yɛadwene ɛne yɛn susu yɛ Aberanteɛ no te ase. Abusuafoɔ Aberanteɛ no te papa ase. o last words na yɛn last words. Ma menka nkyerɛ wo sɛ, mɛgye adi sɛ n'abusuafoɔ wɔ gyidie sɛ wɔn de hyeɛ Ne te ase. papa deɛ ɔno bɛsi nnɛ no ɔgye di sɛ. Because asɛm wei no, me koraa Elisha mese nipa no wawu, yɛbusa n'akyi asɛm ayɛ den. Nanso deɛ wayɛ ma hunu sɛ nipa no ɔte ase. Book One TV.